journey, the journey, the journey, the journey, the journey. Take this life, make you know the rush, make you know the feel. Here in church, a wabrabum, intia bribiano, a yana yam penyophobia. Omo edi akotene e wabrabonum na omunim dia eko e wo wiase e ya na omunsam na emudo na so de wakoma edi akira etimi eboa obebre eneti ene de Jennifer ya nante ya hwehwema ne yakofa opanyi pa bia ye nyina ye friend wisdom speaks a je se ne kasa de opanyi bia timi de to ne status because e ye nyansa na ye futu na kire abrabo enemu asetena na so sana meda epanyini edi mami na me ho enkwaje nkrato ewo apofo ho na se me ba yede nkomo no ebehihye so ene de e yadesia ene afoto enti jevere na twemi ya kwaje enkrato alba o shed journey ewo Adom TV ene me guest no ye friend no Bernard Abu yenyina de yedi nim no ewo babia eye wisdom speaks o se otufo ensemu emaneka abrabo ena opanyi pai ena menya na wodwumadie so entitinase na yehwehwe nkomo papa akwaba na ansa na yebehye nkomo twetwe na se no me pese me hu inspiration de enti a otimidi ye videos eka nyansasem ne nsem a eka abrabo ho eye abrabo ena edi woni ana se eye asetena ena asa the way you think ana dien ena ma wotimi etu fosano dede kan me da sefa na mechia ahwefo nyina nso abrabo no oba na abrabo no mu dia onipa bia no ye den abrabo no obefem enti no abrabo no dia fem kakra na nso so no de me ye ne de me kan se yo ofre ankasa ade a ye sheda de wo me enti yeah enti sometimes obi kasa anase me hu de obi kom kura na metumi tene te se de me na me wo saa oya woni na metumi de akasa de amanipa international say abrabo obra no any achede na waka bom because you hear most of videos na ye disappointments ni suo abrabo afutuo ayonko ene bibia ye ba wo gye ne mu a ya kyede de nanso ye dada setena mu no ya na abribia ayese mo yesini ya abrabo ene dia esi ene ye ditufo ya wabrabo na ade tu yefo adanse neti dodo na ya mabrabo dodo na emu dodo na ya mabrabo na esanse mensem ne babo ntinti no afoforo so ete a na omonso omutie obi so okra na ade ne bi ato no na wafrɛ me na ono so waka kyerɛ me nti asɛm na nkasa me kan de dodo no a ɛyɛ me ankasa mabrabo na odi tufo o start ye mfa ne sese social media ba ye ne ye de hu ye TikTok ne YouTube ne babia na amani pa bebre atse wonne ya de na oya dada wo ye obi a na nka wo ho no asɛm tu obi otimi bagye adwenkyerɛ wo ho ana sen na wunyi na etie mi nyini ba no satam no meka se na minni me ho enti no me na wofo na me ne omo nam no emu bebre na dodo na yempenifo na de metai hu ne se omomom na omo yempenifo no na ekama esa bri nyina no omogya futuo me na omogya futuo me ana enamfo bia me no mbe nante no me hu se ase me na ma be kandifo because of say always no omuhia bibi ewo me nchen ebiti se afutuo enti ni nyina mu no satam na me ne me ho kopem se me be hu me ho na me so okay senti na enioma etise no na chese afide obeti wo ho ase ehu se eye akyede ena nyame ede amawo enti obi anya akyede a eye nhira ema no wo start ya wutufo eboa nkofo yi wonya nhira bi ewo dwumadie ya wudi mu oh yeah nhira de bebre esanse esia no me ko school do senior high manko university and so eto de bia
adwuma bia na ebi mo pese mo de ma me kra ma me ye no obi kita da set no onya na me duru baabi a obi bebre no metumi efa ho boko na mekọ na afi so wo ho no so a obi tumi frɛ wasɛm no aboa me na ono so ayede wode de da na kuma so de ama nti ɛna ɛno a kra na me depend on it. Wow. Nti me ka se me nya bibi mfirimu a na me twa toro na chese achede bia nya me de be ma wo no e wo se wosomu yie because se eno na apagya wo eno a mu na ne ye de afra wadom TV so a ye de wabrabo mu akwantuo yi etum ye de eno kura no on se twerɛsɛm na ka ho asɛm se de o kansɛm pa no de din sɛm pa ti enipa no ono ye na adwen so mfa ma kura awurade be ka na koma ma ne di aba sa ne di aba fa ye fa wakwantuo no from Enkrabrem abusɛn na abrabo no etie. Okay, Enkrabrem no. Ya wo me no a me nyini kakra no. Ya wo me okro bi efre ho Insuta. Okay, ya wo niward bi as side. Okay. Na ya wo me no. Ni wo se me ma me ya komfo. Oh, okay. Nti me ma me wa kom sa 32 years. Ogusu kom. There we say they were jai be almost 20 years in. Oh, okay. Nti na me papa so aware me ensa. At that time nti no esan se me ma me ye konfo nti no ontumi nya ebre mfa nhweyen cause ne enipa ba ne nchen pa na oye adwuma ahemfo titirofo ne ade ba ne nchen nti owo a onya ne ba ne di be 2 years ana 3 years de ko betumi aye ayi kakra na papa ate nti me papa wate me de me koma me ma me ne kura okay yeah nti from there na tete me nkakra nti bedru baabi no ana yede me firi wode ba aguna so aduro okay nti mbeko school aguna so aduro hon na mbeko nursery ene ade a dru mpempensuo bi ana me sa so call back to baabi a me papa yere ewo no nti also edidimu nkakra na me papa si dan wo city ba ko etoa because that side na a village kura se pa nti na papa be sit down wo niward bi ase no de ho no mo no krom nti bedu be bi me di be 14 years no ana me bo modern say me free village wo no mo aba krom wo no mo because na me ko krom me ko school krom na ma ba village nti the last time kura se no ka ketuwa bi nka me free car ma atoma because na me wo car no a gate na no wow na driver na so anom nsa and from there na me yes no I was say me papa wo dan ho no mo dia wo say me pe baabi a dan no na me kotena ho nti me kotena ho na dan no kra yemfa gate kra nto ano yeah yemfa gate nto ano window dan no eye dade ne ye dia hye keke wow like uncompleted yeah building. Uncompleted ti me na me da wa atwin so ye bibia kopem se dan no bedru level bi a me papa kra betumi aba ho no mo eno kra te key bebe 4 years na me nkwa na me hye ho no mo me nuanum na me no mo ko no ebi mu fifiri ho no mo eko nti na ka me nkwa itadie na ekipu wo ho na because o pese wonko school no na wonya ba bi so ntene nti ne obetena ho saa ma odaye so no aba ena afiso ne ye makwan a me ko village no ti ebie school dia na ma ba be hye ho no mo ena na ho no mo no me no me nipa bi ase me pe me nkoa ase me indoor person ti ase na me ye me hye ho no mo na me ye okay okay yeah ti me ka se eno so kura ka ho ena prepare me because na me nkoa me hye kwan me fa so a me didi ni ade ni na me fam nti na brabo no osua ade ode wo fam no ene ye ba ye dada setena ye ba social media ne obi a ye counselor obi a tu obi fo obi a ka bibi eye amu na amakwadale mu a ye achede no eye wo hu ni se wo so obi a na otie na wo fa no ana de ye be kan na wo se wo so mu ye wo futupa ene ye wo futubone futuo ni bi wo ho na mokra na wote wo wasuma etese papa yeah nanso wonye obi a owo ehunumu ananse ntiase a yeah ubewie no na afutuo ne prawo ayo bone enti no afutuo no nya bia na yefa afutuo bi wo ho no mo a enipa no ebi wo no mo situation no wo mu no no de kan ye okay
nti wo come comment asese ya wo nse me nsem na me kan wo hwe comment na wo nse no obi enu obetumi abeda ote asem na me kan ba obi wo ho no mo a wo nse asem no no ebe wi akire no akoye mistake asem kitatu mi pa ewiase eda wo kakraka na ye de asem na boy hanti so bi epolutu asem bi de mawa very dangerous nti said the webisa na yesa na tie enya futu bia na wo so obi afa even tresem no kra da wono kra wo se yesua wi a fatoto ho na hu sa ade na wasua no said the tie na yesa na tie ansa na wo de bebo bra de abo nti enya advisable se wo be fa futu bia asa eti enye advisable said ya ye be hu ni social media bia no ye fa ya na ye de bobra e wo se ye de kwa adwendwen mu ne ye matworo no e kire ye ndi e wo se ye dan ye ho ngen kwato ye basese ya ya kwaje enkwato aba oguso a ehwede jeni e wo Adum TV and my guest no eye Bernard Abu dia ye nyina ye de frɛ no eye Wisdom Speaks ne ne twetwe nkomo e wo fie ha sei eti se wo ma ye hu se enye asɛm bia e na yisom abre bia na eye mo a nyame ma mo akyɛde no eye na mo santo sin wo baabi eye na se o de wanya ma asɛm no o ye nsanomfo so no ba betufo say ni say but ono an ekom adenti abre bia obi a nsa wo no so bia o wa akyɛde bia no bibi ekotia no ense mpenifo ebu bebi se osafo nsa no mo yare ba hotu yefo ye obi sa e wo ho no mo ba ye obi so wo ho no mo a enipa obi anya perfect yes yeah but ye obi so wo no mo a ya prepare ye ho pa ene ye de ye no enti se uye obi a wutufo na se unim se ade bi wo ho a wodi ho fo a enkogina ba bi enkotu sa ade no ho fo obi wo ho a ono no da kro no bom na okotufo afa kro no bom ade ba ko amenem ne se de Awurade Nyankopon ba gi wo afiri mu bia no eno na ode ahye wo nsa so oge wo firi insano mu a eno na wo se okoka ho asem so ade ase nti untumi emmo kro no ana se wo ndansa no na wo se o ka so tufo afa nsano mu eno kra no bonsa asem no kra na wa wo ye ntumi bia ni akire eya abribia obo was started with inspirational kasa no tufo ohye ade ebetani na wa yesofo eya na your frɛ ana se eya de da ho se mo start se mo tu yefo a eho na mo medi sofa na sofo die no mo hu se dododie wo ho enti obi ayesa because enye ba ko esi eno wo ho be obedi me adanse se esi obi tufu kakra bi ayi kakra bi a nka obetima ye counselor na bia school bi kra na obekọ a nimdie no wo ho efie nyansa ne akyade no wo ho na bia wa ye we wa master e wo ho but eye ya na mo ye sofo adai ananya medwuma ne nkwa na atimbeti mafade etufo David on se ena na America no obi wo ho no mo a ade no e wo ne so ofre no wo ne so but ono no e wo ho no ma hye ne so onka no waka okay me dia American Awurade hye da prepare me ndi o kwan bi wo ho no mo a me hunu wa chirichiri me mfa ho okay what you say bebre kura frɛ me yenti asɔre ne nkamate dada me kaza me ti asɔre simple kura because obi a me magina bonten preachi ma ba fan a wo no sire sika tam ne sika behwe agume so wow enti so ye sofo kura na me ben na me se me tu fo a ye hwan obefa enye me to me because eye de edua me tekrama so yeah minim me ho se me ye prophet ba no nkire se me nkote asɔre okay what you say enti ena bebre ni ya obewi akire no na asɔre no akodane fake asɔre na afi no obu nkofo fa so na eya eni no mote ne sen Onyankopon e de nioma etwa hia ye ho e de kasa kire yen otumi so e kasa kire yen e wodayem the last time me video bi about medinkan ka se hwan ne so obewe kwakwa do bi nam no momfa ne mre me na mentu nofo saa video ne sei e kwan mfa so nya ayi no asem me ko ana me hu se kwakwa do bi si wo ya so ti ahono mo na me hu kwakwa do bi na e drop wo mu se kwakwa do bi kura no yese ne nam enwono ne nam ye roba nti yenwe so that ahono mo na message no emu bie na eba si ade wo kan ye hwan na si obere kwakwa do bi nam ye fa no mra no to nofo eyi gina bie maden gina bia ma obi a
na so odi ana obi wo no mo a ade bi wo ho no mo a ontumi nye chenchina wo so obey nti wo be hwa me wo pa ma menka ensi okay me say hwan na eso obey kwa do bi nam no mo mfa ne mre me na mentu ne fu senkasika yenya no wonwia so a nka nipa bebre be ware ndwe se wa ware adwe esan ne sika nti a sika ne befiri wako na adwe ne bekoso aya adwe eya me nyina ba bi ehu ehu na mfa ho nton senkyerene so ewi ase so obi be wa kyekede pane a na efie ni panim hu bi enka wo hintasem ne hia ne nkyere wadamfo no efise wadamfo no ono nso wo ne namfo no aso a enti afutuo no ebedi tirachi si etwatwene a wudi wo nkosu a na wadi wakokonkwan adaache wo bedi no memmo ko twini nim agye se wosiesie ho so obeko den se obesiesie abodam efrase wo abusua ne mu no ewom se genti abako pe betumi apunu mu sie de nanso entumi nnere se wo ni wogimifu edi akyinye no ekere se omu ye miru na wo ho ena hunu a obehunu so ye soronko kura sense ye beka akyerew onipa onim baabi a wokọ no enya de obehunu baabi a woduru ewom se ni ntonwi ye ketwa de nanso ye ne den kura wonyine kyi ambodwese ewie na me se hwehwe nsem na makanim na enye onipa a okasa no eso bia benya ne die wo obia benya ne die wo my god sanete we nyina mu no just asem no kan sisian emu ye du na ase abribia so abribia wo posti and is that your source so onam keke and I say all the time no o here quiet mood and a place na eyesa entwe mfiri ne ma bebre ho cause nipa bebre am introvert bebre timi affect aware cause wo fa adwene o ha no wo mpe kasa wonye sei na odi ane tie waware onware na oho kania ono na wo ho no is it affecting her or it's okay affected pa and it is me too me nko a metumi ahye dem bi wa be 2 weeks na me mpie senye program bi na me ko na me ko ye bi bi okay when je me okay efiefo no so de ya asemo esa ni je me ankasa no me kwa wonten ba me hu se me yale no bi pese one wonya adwuma bi a company bi pese wonya advert man wo platform ya na bibia number be no be free number no 0355 96 54 80 nsem ya wo kan ye nsem a emodu a eya asem a se timi da ho na obi anya bia ye betimi ankasa e de abo ye bra san de atete enchima watwen ho se obeye bibiti se book madwene sa de we ho eya ade a botaye esimene so se dabi e bedru na metumi aye bibi sa because dodo na so frames na minim se awrade ya adom na oboafo so bi eboa men so a ni nyina no ko we no se ni nyina no ye sha se free baby pacha de den Ghana flag ye peaceful country okay yeah asumdue man eno an obi aka enti wo besom na election ya ebe ka bibi kire wadofo watiefo ewiase nyina a ehwew se abatwe edien ena omonye kakra meka kire obi a ne se de edi kan se de ye kan no Ghana ejira wama asumdue na asumdue ne boarding pa asumdue boarding eninti momma asumdue na ye wo no ye ma sa asumdue na ndi ye kan ama ye ntumi fa nkoto aba no enwie na de ba ko amenimu ne se asumdue no ni nua ba ko ne abotre se wanya abotre a aba no kura nipa kura wo so koto ama no woni beba ho so no ato ama nipa foforo enti ye mfa abotre asumdue na metu maka obi ade ye mfa bibia nto nchen na afi ye mbom paye so na urade enye yadom na bibia entumi nko awieye pa edase Onyankopon enhyirawo na ye flower e de oba de jani so a ye kire se ye do ankasa ya sonso de a ye de ma no e na afa u picture yi ye so kwa afa bo ho mayen abre bi ahwe a no wahu se oba de jani so ye see appreciate you na de wo ye ma wiase nyina no ye hu e na hampers so from sponsors almost a year for amount. It's here that was say, Sir Bernard, Wisdom Speak. Thank you so much for coming. Nyame enshraw. And there, much sooner at the
my inshira menim se wa owo fie so wasua ade aye inshira ma me na maboafo ma so masen na metimi dwumade ebro se de mpanyifo yi ebeba betena afidika se so ama wo so wahwebi na wafa mu aba na ye aboafo aso yasen ena yetimi dwumade ebro eye givers clean care wo se oba siesie fie na efie enye kama afi time herbal mixture o se malaria de eye adwo ba ko eno ane time wawie no na se yare ben ena eye o se ye stroke eye oba wontimi wo be ma no ho aye me yare bia de eno ane midima for herbal center omo se wo kɔ hɔ a ye be show ama bibia aye kama afi so nyadua herbal mixture se no bi na bibia enye kama Imascon Estate Ghana Limited for Abase omo pese wo bia enye fiewra eti mesro sika no nya ya no wasie bi eni nyina na omo pe e na omo timi mabre ti se afi baako na bosume bia wutua kakra na wotimi tua asase ne wie na se dan baako kra na besi asiso a ohu se afi wo so oye fiewra Fofozi Lodge a e wotro circle enkran wo mo se wo pe ba bia da wo ye wedding na wo pe bia wo de wadofo ebegudie mesrew ohu omo a bibia be ye kama e hodwo wo pese wo ndwodwo ho na bibia nya kama empanyufo yi na asomase omo ni Adom TV with Plama Entertainment and the journey ebro nansa na mekọ no mesrew yewura abatoɔ num December no mu ana yewura na nti mesrew wo ho na wasonson wo ho do wo ho kane na do wabusua na hu se abatoɔ no kokɔ ntɔkwa na bibi ye wa party kuro na wo ko ama no no ebi kra ne makora nto aba ebi omu ni Ghana na busuafo kra na omutuwi omu akwakoda na so wo kwa akogina wa akwakoji wo na wetwa wa bra boso short enti mesrew moma yenwene ye ho kane na yenwene ye busua ho na Ghana enye ye aha ena breba ma mede dwumadie asi mede e de Abena Ghana abonofo agodie brekum de hye asemba akona da bia mede jawo na meni se mede jawo no so eye mame enti wo so eye ma wo mesinyame wo ma ebeyeye fa ho to no so na bibia be ye dwo me das yen hia da sane e wo dwumadie so same time same channel enko bibia wakra The journey